yɛnyɛmibitwam yɛnyɛmibitwam na sasia uh, because of social media bɛyi woyɛ bèbí o social media ɛda eh, hɔ forever wɔn w'ayɛ náà wɔde ato ho aná wɔn awie náà wofi nso wɔ awie no saa wɔkɔ akyire yi wɔkɔ sɛ wɔkɔ delete kronkono a wɔbɛ delete noo bi adaunloado dada nti ne gya sɛ aka system you nim know? the whole world aka mu nti adi bi a yɛ bɛyɛ wɔ ha bia no wɔ sii ya ho sɛ da hɔ retwɛn ya nsɛm bi a yɛ bɛ ka wɔn hwɛ bia no wɔ sii ya ho sɛ da ha nom retwɛn ya dakey dakey bi no yɛmba bɛba abɛ ho yɛmba ba abɛhwɛ nti sɛ odi sɛbisiadisɛbisiade odi nkwasiase maa nnba ba abɛhwɛ nnanna anan o ba abɛhwɛ ne ma ho sɛ a saname nanan anan sɛmr papa yi anan sɛ mamamankli odi nkwasiase pa o social media so mɛɛba na mɛ ne mr kevin taylor akasa. I me me said, me Mr. Kevin Taylor. Ebeka, me nim, ni pakrua, o tu Mr. Kevin Taylor. nipa ni Kevin And I said, I don't know where he gets his information from. Mr. Kevin Taylor, he said, you don't So junior uh, GSS. I so, called GSS. Ye batch of GSS. This Rollins. Oh dear, experiment. And I believe it's also called GSS. And the same age. the same age. Ye na, you na, you know, the new face of ghana yɛn na yɛn a build ghana mipɛ dwumadie dwumadie naa awurdi no mr kavin tella mipɛpɛ a ma ni jiw mo i am ta ahwɛ o but atɛm didiye no atɛm didiye no e eh, yɛ my problem mi nim u phone number u nim mi da miso nso ma ba social media e soso america samediɛ asɔfo so ne sa, howa religion ne politics e eh, ɛsɛn ghana no ɛnna eh, na miso ma sɔre eh, ɛkasafa mo sedebe si, yɛ adakyeba anaasɛ next generation a no, ɔmoo ba no a ɔmooo bɛ sua eh, nsɛm na yɛkɛ wɔ ha no na yɛ tímidì asesa ghana debia ms akampin tella wo ba o social media yi so a wo ba with all due respect wo ba hɔn awo bɛ kasa a woka say ghana ti na oyɛ deɛ woyɛ no pa say ghana ti na oyɛ deɛ oyɛ no o, drain, da, a o dwini dakyinma no ho nsɛm ne atam didi awo didi do you consider the next generation do you consider even your own case do you consider them nsebi wɔ hɔ na wɔn kan a misakɛmɛntɛla nse mfata be on substance be on sɛ o sɛ ebia akuffo ado ɔyɛ bibi president akuffo ado ɔyɛ bibi na umpe, kan, adena, o npa ka adeɛ na ɔɔyɛ na o npɛ no mɛ mɛ npp ni o ba social media also, o yɛ npp ni ba te si deɛ o de nɛɛma kɔ no obi akɔnbɔngyin ni sɛ o yɛ npp ni ɛnti misakɛmɛntɛla yɛ yes, sira o yɛ yes, sira o mini nipa koro o tuufo ɛtisɛ o ba social media na o bi di di atɛm saa obia almost everybody o de di wallace atɛm i mean atɛm didiɛ no ɛyɛ too much mi gi disɛ ahinfo bi afra wo ɛna wo kasa mi gi disɛ nkrofo afra wo ɛna wo kasa but obi itumfo pausa ɛyewo ɛ miɛna ma miɛna ma bie ɛ ɛ free social media ɛ uh, uh, facebook ɛyɛ uh, free youtube ɛyɛ uh, free. yɛne nnipa kasasaa nipa yɛanaɔsɛyɛ service yɛ hoyɛ ho nipa npa nmanpa ɛk o ba o social media no o didi atem no enye be on substance ka na na o ye na enye no adekronti a wopɛ sɛ mahama bayɛhu sɛ mahaa oyɛ campa ma no there's nothing wrong with that but me pacho atem didi no

mi npp ni ndc yɛbi bi ne enye a awu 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 talk about those things a wɔmo ye a enye na metu, omufon, ma tu wɔmo fo na ma aka sɛ adi ewe adi ewe na mo ye a enye na ka mo ye ni se mo ye ni se anka ebe bu wa mi n koko didi maa eh, maa tɛm mi n koko didi ɛɛ ɛɛ ase nukutuya tɛm mi n koko didi politici mi n ko didi of your admissions change the tone o kasa correct onu m kasa wa na wa te o kasa fine but yɛ paakye yɛ atɛm didiɛ ni firimu ɛnyɛfɛ ɛnyɛfɛ o yire koraa o yire ɛbia o yire o boroni tiwa o ti deɛ o ka na se but misiwa ɛnyɛfɛ ɛnyɛfɛ nneɛma yɛ yɛwɔ social media no atɛm didiɛ no ɛnboa ɛnboa yɛ ɛnba gaana ɛntini nfa ni ntoma pɛnfra na o ka ɛtan ninu ɛtan ninu ɛgbɛ ninu ɛgbɛ ninu ase unincite ɛtafo no against asantifo unincite ɛɛ eh, ayigbefo against ɛbiwia nkranfo may you sue sa tribal terms no mr kavin taylor please mese miinti mi n fa fo ni n furaw so o si a sɔsaa miidiya yɛn nyinaa na yɛ di agorɔ wɔsɔ mɛ soso mi bɛ kasa wɔ ha bi mɛ obia kasa so n ye nipa faayi kura hwɛ o vidio at least they are pipo lis ten ing to you ɛti mi di di sɛ baawa mi so o bi bi tie vidio e na wa wɔsɔ na ba wɔn nkyɛn mɛ saka mi tɛli a mɛ serew atɛm didi do ma ne n bira fɔm sɛ nana akufoaddo n'awọn pɛ n'asɛm sɛ npp n'awọn pɛw ma sɛm sɛ ɛyi ɛɛ kɛlɛdɛdɛpɔ n'awọn pɛ n'asɛm diɛ obi bɛɛ pɔlitisien bi bɛ ye bi awọn pɛ n'asɛm biyano diɛ w'aye awọn pɛ n'asɛm nɔ k'asa asɛm nɔ atɛmdidi n'a dzimidimi mɛ n pɛsɛmɛ mɛ mɛ yuzu sa n sam na kò kan nɔ mɛ n pɛsɛmɛ mi n sɛ mɛ mɛ repiti akabi because emu ye d

wò ó yẹ ade àdé bi á no ẹ̀ wọ́n sẹ́yẹ positive and negative ẹ̀ tí no ẹ̀ ẹ́ ndc yẹ positive ẹ̀ nppy ẹ̀ nppp ẹ̀ positive ẹ̀ tí no sáà na ẹ̀ wọ́n sẹ́yẹ because sometimes ṣe ẹ̀ yẹ politici ṣe ẹ̀ yẹ hosese à no ẹ̀ asa ọ̀mú co-position ma aduane yé edwuma n y'a tẹmu dee dee biko mema me, yi yɛ csf memba na csf yɛ tẹm you know, so, you know, na ẹ sẹsɛ sá aduane you know, eh, na yé edwuma bọde na ibere nti yɛn you know, nsa na yɛ kà nti sɛ ayɛs politisiɛns no sɛ ɔmoo kɔ opositions na sɛbi sɛbi aduane no eyé edwuma nti no bibiari na yɛ o positive and negative nti sisi ya no NPP wɔ pa wɛ yi na sɛ wɔwɔ yɛ the negative part of NPP a you nɛɛma a ɔmoo yɛ a ɛma ɔmano know. ɛrfa ni ntoma pɛnfra no talk about those things you know, o kasa fasa nienma no ho a me didi sɛ o bɛ nya mɔɔ folowés wò wɔ nkorofoɔ o di wa akyi wò wɔ nkorofoɔ o bɛ tie o mbɛ nsaete mbɛ nkeka nsɛm bi a ɛmboa daakyimba de bia bebi a bɛyɛ bia no dwiin daakyimba ho ɛn ti na misaate mi nkasɛ deɛ eyi nyina no yɛyɛ ato hɔ ama daakyimba ɛti misa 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 kavin taylor please yɛ pa wakyɛw deɛ yɛyɛ no deɛ yɛ wɔ sossial media eso yɛ yɛyɛ a yɛ kasa wɔ n sẹ papa na awọn yaayeya ebedi wa ji sẹ bọne na awọn yaayeya ebedi wa ji na mi siri a wọ mi siri a wọ wọn kasa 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 yọ u have the sense of good judgement in you nti please ní ẹ̀ma nana akófò àdó ọmọwóyẹnú president akófò àdó ọwóye ní ẹ̀ma ọ̀ọ́yẹ̀ à ẹ̀yẹnú talk about those things mi ni hiseya awoka o de dookumenti ba n'aka de obi ewi a sikiribi fine but yi atẹnudideni firi mu. Ye, atem yi atmdidien frim nawoyɛ tyrant we nawyɛ sei nyɛ gyimi na ples yɛpkyɛpa kyɛw nneɛma hwɛ ɛyɛ media o yɛ media noma randa randa ntɔkwno siiɛ yɛ news media ne ma ntɔkwa sii wɔ ɛwɔ Rwanda no ye nti yɛserɛ w ya no no. ɛpue firi yano no yɛbɛtumi amantɔkwa eh, eh, ntokwa, ntokwa aba ghana na wo yi yà ọtani amumpe ọtanfuasẹmu amumpe igbefuasẹmu o... yes, amumpewò yaserewò yaserewò yamobi ni ghana yi ye yé yennu no, ehia pa, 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 pa. yennu papapapapa yamobi ni ghana yi yé yennu ehia yennu yampɛsɛ amamfo beyinsu negative words a ah, ɛbɛ e ɛbɛ e ɛbɛ e incite one tribe against the other mɛ yɛn nyesɛ adie nu no, mpatsɔ ati didin nu no, yifiri wu conversation nu yifiri wu presentation nimu no. na woya awomá excellent w'anu até wóni mu kasa nsemena awoka kind of, no eya eh, very valuable but please i don't know where ayi atam didiɛ no eya o de i don't know where ayi a o didi o bi atam a i don't know what you get from it na o didi oya atam na rulins nyina o didi o ma tem ba sleep yesrew please yesrew mi de mi de dwantɔ na mi de esrew sɛ yi atam didiɛ no fi o presentation nimu na ẹbɛ ma wanya

omanna awo ɔmo dion ɔmo ho dion ɔmo nua bi ho deɛ ɔno baa bi tie ɔdaakye ɔba sɛ a nsɛmfun ɔmɛ nankure n'anum zaa nsɛmfun ɔmɛ nana ayi n'anum zaa please ɛpa atwɛw fa ni deɛ ma mpanyinfoɔ fa ni deɛ ma mpanyinfoɔ ɛsɛ kata ɔno yɛnyinaa we are the same youth group fa ni ni deɛ ni deɛ ɛma mpanyinfoɔ please ɛpa atwɛw why ɛpa atwɛw ntɛmibaaha miinɛ kɛvin taylor ɛsrɛw wònèmí nyinaa mínyín nsèm a wòányi nsè bìò à wòányi two years <laughs> bi ya nyinaa ya bẹ tún yè tu ìhóhóhófo ya nyinaa ya yànyamè ẹ service to man ẹ service to God mẹdana mi bá hà ẹ̀yẹfu tu o baako pẹ sẹ yìí atèm didiè free presentation na wòye tani na wòye nkirani na wòye sè wèyé please yìí free presentation ya na wòye sàá deɛ na wòbè nye excellent platform wòbè nye excellent followers <laughs> wòbè nye ọmọ ọmọ àgbélé wọn dọ̀ ẹdi ẹdi wọn kyi nànìbẹ̀ẹ́ atɛmdidiẹ nko ɛna ati o maas nso so ɔmo atɛmdidiẹ kuraampo ɛna ati o maas nso naa ɛnaa bimi te sɛ ɛsɛ ndura asɛ ndɛni tiridesi bisikawutɛ ɔsati ɛka nsɛm bi fa wɔn ho ɛne adiɛ mose ɛnusibaba sati anada atɛmdidiɛ ɛyi pliis yɛ pa atsɛw yɛ pa atsɛw atɛmdidiɛ no twa so sɛ nana akufo ado ɔyɛ adi na nya me, ka mi mi yɛ npp ni sɛ president yɛ adi na nya mɛka sir bibi a yor sisi a ọ sẹ we have to speak truth to power we have ẹ ọsẹ madame kwari ẹ yẹ edwuma ẹwọ ghana ọsẹ saa politicians naa ọmọdéyẹsow ẹkọ ọmọ dislikan nyafunyafu ọmọ ayé ni ẹmaa ghana timinfa na timinfa ẹno saa politicians yìí nyina ọsẹ ẹ draining ọmú from there ọsẹ draining the swamp say ẹ say they yà trump kanu we should drain the swamp from the system but yẹn maa yẹ ba nu how can we drain the swamp nu sẹ ṣàtúnṣe yẹ fọlọ pẹnyin fọnu dùn ọmú yẹ yẹ nà how can we drain the swamp if we don't enter with truth and honest and and speaking with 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 uh, with respect ɛma mpanyinfoɔ so yanyasa a yeti mi drain the swamp no yanyasa a yeti mi sanitize your political system no nti yanayɛba no yɛ i may nkɔpe mpanyinfoɔ no bi ah ebi asebi sebi ebimma bɛ di sika kɔ ebimma bɛyɛ nnum and I'm a dream woman tears it it yeah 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 baby say Ghana a goody then then I drink and I said then didn't yes you ever say Ye call you a boy yeah quackity did you get them a China now please mr. Kevin Taylor yes no why this is an advice from you would it impact yourself back home you know be woman over find out your presentation about please fire your presentation and wow me kufi a feminine amino acid thank you very much for for listening to me pleassɛ wonyɛ kavintala nnsaka mwɔ so nenkɔdo cavintala hɔ na ɔu sɛ amanfoɔ pɛnas yɛdpɛsɛ ghana yɛ peacefl yɛmpɛ pe sɛ yɛde ntɔkwantɔkwa yɛ ne atamdidie bɛkyekyere e ghana nti yɛserɛ kavintala pas yɛpa tmiisdddim kkss ɔdafoɔɛfatwodi didiow ana awo kran po nabe ka so wa bɔdam nsogbe didi wa tem kran po na wa reply nipa kran po wit atum didia den e e e change e e e count kot ana daane na yew ɔn oba pe oba oba u u u so yi so a hwere amanfo dodo awu blɔki ɔmo please ye serew.

minu aba mini aba ẹ ma meji de se ɔsọ oh, wo nyɛ oh, yeah, kevin nkoropɔna wo sunyɛ bibi efir yẹn se ko kakiri aame de baa yi wo mu n hyɛ ne n kodo kevin taylor hɔ oh. mẹ da wa se ɛyɛ eh, mo amu nua kofi afonmu ni for kofi afonmu motivation ɛwɔ oh, youtube say, hot are you doing as ganaba ɛwo oh, facebook please forward it, and a suscribe to my channel